Efiri so na yepie mu ewo Ghana ni opani ba ko ni mu de efa sikasem ho ntotoye Dr. Daniel Ejay no akasa wo kire se wo hwe ntokwa hodo a atwe esi amaman no bi so eno ebenam so amane ma ye ton no ebekosoro ship bi de niam bi brewa wo container bi na de niam bi bro na free sa side ho a ba bi e se kofa no amount kwan na wa se betimi aba kwa ba bi e se kofa na ama kwan na wa enam santi no ama transportation bo niam ye importing ya ne ho ne bo ekwa animu pa ne bo kwa animu den sunsuanso ne benya o man so aban entotoye a oyeye a chese yankopon adomo hwete se ne ye toto niam abuo mu na se ba be kan asem aba fom kakra no ahwe be sa page ne mu biem yen shedam fama afi na bosome na so nti bosome ya eso afi ne be hu sansunsanso afi ne be hu sansunsanso no ene boboba afi ne be hu sansunsanso ye hu ne yie kura gise bosome ya yesimi ti se pro bosome ye wi a enko wi ase an be hu ne ye pa fi se bosome e bi o mu take data no be se first 2 weeks and as first 3 weeks ne mom the last week e hu sansunsanso no apage ne mu pa eno na de petrol Sam dansa na eba no na number say 10 mu ho. They say nam 17. Let's just over 70% increase for prices. And here beka trotro drivers. Eka wasem sanity. Beka trotro drivers. Beka companies almost so ejina fuel on aso oil hu dey production. Beka companies almost importing yema bebre. Nti anhwa niema prices ebe pejani mu ade a menyina ese eboye nyina ho kokko ne nyina no ye adwen se niema enye easy man ensa fi se ship ese de niema ba no eso ate ntimi mfa niema ne ma wa no ba bia ese omukofa nso de e bakra ba bia ese omukofa no kwan ni mu awa ade ba konzo se enro achi ya ne na ye dread eyasi den nkrofo bi wo ho a from Houthis a omo Yemen omni Israel kontokwada na omu ho nso so no baby a Red Sea baby a sese no niema aye den no ho na ships no bebre efa omu ato bomb akọ Israel asemo se Israel retaliate na Israel sha se omu to bomb nso kọ ho a ships no ntumi mfa ho biem anhwa na omu nso aye ne Iran so eye ni bi ese ye ma obia emfa sa bia no so mu koye sa ebema niema ato afa sokora ne ewom ni se omunso Yemen fo no na se Houthis no e block sa bia no a na che se oil no bebre entumi ma vessels na de niema no ba bia no mu fa no bebre nso ntumi mfa ho so mu yesa kima ebe ha adwen bebre